abusuafoɔ mumientie odwemra Dr Frank Amoakohene a ɔyɛ Ashanti Regional Minister wɔde nsɛmfo bi aba betodwa wɔse wɔde warning kɛseɛ pa ema NPP amanyɔko na NPP for say one day kyerɛ sɛ onim wo mu pa onim mu sa ne supporter ɛhye no sɛ omu de sebi adwembɔne ayi omu tiri mu ma omu hweye eno man kototo enkokɔ enkunkum na ama meka sɛ dwoma ha enkokɔ na oka so obeye enkokɔ nketenkete no eno mo awuwu no eno na Ghana Joloff asole abaka sɛ na wo sa time a wo so di num NPP for no mum yankwae Ghana Joloff nsɛm ɔka kyerɛ Amoakohene munti Amoakohene amra ansa ne akɔ Ghana Joloff ho ebio ma mente warning ɔso wɔte warning ɔte mo warning NPP for ya omode omani ati akokɔ nketenkete so enje bia obenso mo abekɔ akɔtɔ nkokɔ hyɛ da kun omo twetwe omo pictures omo ba media no sɛ mumra na mo me ho preja ma ma akokɔ nketenkete na awu no nkɔfo ebinimu omo minimu omo pa minimu omo na kyerɛ sɛ wɔse nkɔfo minimu omo omo betumi akɔtɔ nkokɔ no ma ɔkum kyerɛ sɛ omo bekum nkokɔ no nyinaa no mo de aba radio station na TV station so abɛka sɛ omo behwe o dwama ha ma nkokɔ nketenkete na wɔde bae no omo nyinaa awu muntie reply Ghana Joloff man o japa tana ai ma wodi nim wo mo pa no ene ka de kopɛ kɔte kɛse aduru enum ye ene ka kɔte mu ye duru timi di wo yira kanya ni sɛ ɔkɔte ayɛ sɛ pia wadwene hwa wadwene no kɔte nyina size ayɛ pa wo yire wo ye bontu na nso oni kɔte ye da kwasi ampanyina begyina ho bekeka nkwasi asem ade na ye nkokɔ nketenkete no makɔ lunch na wo abra regional minister wo ye doctor mu a wo kan nkokɔ nketenkete policy wo katrema abutu nti wutimi de wano kan kwasi asem wi sɛ ho ahwani nkokɔ nketenkete katrema abutu nti ka jimisem akatrema ni hu sɛ jimisem na eka na nkokɔ nketenkete no dwoma ama de ba sɛ wo de ba na ye nkra nkokɔ piem enti na wo de ba na mo ho adwom Ghana ho enu ti no so de ba enti se yeyi a ye be hu se ye nkra nkokɔ piem se ye be nya nkokɔ awe a efo wo Ghana wo bia nkra nkokɔ mfra burukyire ma Ghana piem ena be me ye hu nya MPP fo on bekɔ akɔfa nkokɔ se wo mahuo ana wo mu ye na nya DC fo on bekɔ akɔtwa se nkokɔ no wo mu ne gu ha bebre no nya no no na hu hia wo se ye nkra nkokɔ ebiem ti wo brɛ mo nkokɔ nketenkete ne ya nkra nkokɔ piem nti enim sa acha se 6 months time de e wo se nkokɔ ye krafri burukyire ba Ghana etwam ni ewe nkokɔ na John Mahama so akɔfa aba ne katere mabutu yi wo katere mabutu wo kɔte ketekete wo katere mabutu wadwene sha na ba ma ne kɔte aye dɔ tutu ya wo sei sɛ minim MPP for pa hu time ade hwehwɛ wo mo pa hu wo mo no na ade kɔ pa adro ye wo kɔte a nke ye kete kɔ na Julius Debra enkyere wo adro no ya ne kɔte aho no ɛda na ha mu asia to de wantimi chimi na wo katere ma aso chan odafo ne Ghana Joloff ne koten by Ross want now Emma Sebi Amoakohene ana Frank Amoakohene onfa NPP for enim entwitwi form o se o katere mabuto o kaza fasa time na so dinum NPP for no fakọ na fakote o katere maase sadie be ya o kasa enkofo bet Ghana Joloff ne kan yo nyame ya Ghana Joloff na eka me say week we there woto season any atiesim no sa November we Erade na emesi emehwe yen na asamo no eje nsemo